Hallelujah, hallelujah. Adofo enafse do Yankopon se from the pebia chi ya ne atikwa. Onyame a wahihye ne yema nyina no ye ne bibia sadia opɛ no. Aye ne pɛ de wo ane bi aka ho se ye nka tasfo ho ne. Na ye kana mani ye ye fa na ye yie ema no. Yada na se sanse yenso ame ya fata ne ya sebi. Na wa hu dai aropai utie every York FM and HYTV kasafidie so. Onyame a odo ne ma wama ne ma ho kwai. Se yenya tumi na yenso yenka ensempa no kire no. Aropai me osofo Samuel Sakode. Ana me no wahia yeka Onyankopon ase. Nimi yese odi akoma pa ebetie nsemi na odi aboa wankasa wabrabo. Esan se Onyankopon asem no eno na ekura wiase de no na bo wiase ho bai. Eno so na Onyame no ade bebu wiase ate. Enti asem no eya ade a ehia kese wo nipa wabrabo. Sadia ye nipa ye wo wiase ye wo ehia de na bri na no yedi akoma edi akire ehwehwe no. Se ewire fi Onyankopon asem a yanim beguase ye beto ba ha awa abrabo akwantue. Anopai Onyame Israel se wonso onya akwanya na wochim afidie anase wonso utie efi York FM. Onyankopon enam ne do na mobru hu na do yeso. Aba shaw den na wo shaw ma awona semu mama wonso wadi nkunim ama wankasa wokra. Wo sasase ewu. Anopai me no kasa afa emabaawa edu bia na omukohia aifukunu sania Yesu Kristo onu ankasa de ahenie no etoto enyansafo ne agimifo ehun. Esense na opese o kire sania enipako a ye wo wiase ya brabo a ye bo ede kwan a ye nam so. Awurade aseda sawo. Bese onipa hu sania ahenie no eni fa hodie eni nkunimdie etumi ene ne kwai ewo. Okasai ewa bebu kasem na enam se Kristo eye Onyankopon ba na tumi ni honhom kronkron hye ne manti no. Okasa ewo ne a onipa ebeti ase. Okasa akire onipa brabo ene na kwan a onam so etu anamon.
Send ya onipa obete onwa se no hu kwan a ese se ofa so na wo de bo abra. O kasa fa ahinie no ho. Ahinie ya ka ahinie a eye tumi bi a yenya ade tra ya abrabom na eboa yen ma yebo abrabo a efata na ese na ema yen tumi na yetim didi enkunim ewo daada abrabo so. Bisan say ade a ewo nipa mu na onipa ade tua na mon eno ena ema onipa asetra ekoso anase enkoso. Enu ti okasa efa ahinie sanse kuro bia wo enhyehyeye ana oman bia wo na bakosem ne hyehyeye kwanko a omufa so bu man no ene enipa ma yegusa amane omabra-bo na omusu ene omune enu ti Yesu ekasa o se ahinie no ati se beba wadu a omunya kwanya so mkohia ayifukuru na ayifukuru ehia se ebaba wa ekohia no nti no obi asiesie no ho se okọ na okwa kohia no na Bible me ati asese enum eye nyansafo ede enum so sabi obiye nkwasiafo de kase kwasia eye eniya eni suban bi a onipa wuda na di efimfiase ede kwa wieye ade wo wie sabi ekwasia mu anase nyansa na onhyehyeye ene onam ontuo ene okwan a wonam so efimfiase ede kwa wieye no ene be che nipa ko a hoye odi emaba wa enya kwanya so kusia na obia panikania adi ebu sanse no mu nibra bebe nchiro bia panikania na nyansafo no hu se ye ni breku a owura bebe nchiro esese ye kania no ye hye enwonoma ye sa pebisi akiri sanse odwin se wonsiesie no hu ya ma ochina anase onim nia eba nanim enu ti abrebia so ya ahoboapa empepi no Bible ta kase dia onipa gu no enu ana otwa eye nokre abrabo no aye abo no wonhyehyeye no onam ontu a wutu enu a awieye ena beba obrabo se wutua na mompama ho a se wo hyehyehye pa egu akwa mu a ema wo kwa no ye toti na hyehyɛ pa no eni na no nia Onyankopɔn a obo oni wiase hyehyɛ a wayɛ ato wa ma nipa se onipa obedi so na wabobra na brabo no awie wuye esanse Onyame kasa okasa na woni a onipa ebeti ase esanse oye Onyame a oye onyansafo na okasa wonyansa ni tumi mu akire won a obro wakoma ase na wotie no asopem anuti onipa bi wo wiase a na brabo akwantuo ni ne ye bia no aya na efe na akono na eso adi nso ewom se Onyame de obi apaman se onye ne pe nanso pe no se wantua na mompa ama opa nanso wansi gina pa ama ho na wanfa kwampa so a wawieye enwieye da anipa bi di ka ba wiase bebo obra efi wiase koye eja etuho ani adansidie atuho manchirima sadi a wo hyase bia no kwa wieye esanse abrabo akwantuo no eye kwantuo a ye free bibia ase ye de akwa wieye anuti Bible di adanse se yansa fiti ase ye Awurade suro se usuro Awurade na odie tie na sem na odi so a
na hyɛdeɛ so a ɛma wo nyansa ma wadwene pie ama wo nu wiase kwae ɛfa so na nea ɔntie Onyankopɔn asɛm na ɔno wɔne pɛ bi na ɔde tua namɔ no ɔkɔ sɛyɛ ɛne animguase ne amane anɔpɛ mi na wo kasa ɛtwe wadwene si biribi so sɛ ɔyɛ ɔho nyansafoɔ na onyansafoɔ no nea ɔtie onyame a ɔbɔɔ no no asɛm na ɔde tua namɔ ɔbakwasia na ɛka sɛ Onyankopɔn ni baabi a nti ɔno a bɛbɔ ne ho bra na ɔyɛ ne pɛ sɛnea ɔno a n'akoma pɛ ɛno nti ɛbrɛ ne abrɛ nyinaa no yɛhia sɛ ɛbɛbɛbɛn Onyankopɔn asɛm na yakoma atumi aso aba pa abrɛ a yɛnam a yɛbɔ bra anaasɛ yɛgu aba pa no yɛn nso atumi atwa aba pa no so mfa so nsan sɛ adeɛ biara wɔ nipa woyɛ biara ɛho susuansoɔ ɛba wɔ ankasa w'abrabɔ yɛnka saa ne yɛnanteɛ ne yɛneyɛ ne yɛahofadeɛ ne nneɛma a yɛyɛ nyinaa ɛsɛ sɛ yɛnya hwɛ yie na yɛtua namɔ sɛ Onyankopɔn pɛ na yɛana kwae na n'asɛm ɛka na aboa yɛn ama yɛatumi ayɛ nkonimdifo wɔ wiase mu a yɛmpɛ sɛ ɔtɔ ho ase anɔpɛ sɛ wiase ɛnyɛ wo dea na yɛnko nso ɛna wɔ wiase na ɛnhyehyɛeɛ ɛne akwa ahodoɔ bebree ɛna wɔ wiase na mmom no sɛ wopɛ sɛ woyɛ nkonimdifo wɔ wiase a yi sɛ wotie Onyame ɛne n'asɛm ɛne n'akwae na wofa so na aboa wo ama wadi nkonim anɔpɛ wotie fi York FM afidie kasafidie so HY TV so ɛna me no ɛkasa yi sɛ Onyankopɔn ɛyɛ wadom na nɛ mogya edu mu afusane na wote nkwa mu a onua fa adwempa bi ɛne susupa bi ti asɛmpa bi na fa to abrabɔ ho na abrabɔ yi obɔ ama Yesu esan sɛ ɔno ɛne Onyankopɔn ba a ɔde atemmuo ne biribi bia hyɛ ne nsa sɛ ne yawo yɛ bia no ɛsɛ sɛ wohu na woyɛ ne yie ɛmabaawa adu yi ɛyɛ nipa a ɔmanya akwanya sɛ ɔmokɔ ɛkɔhyia ayifukuru na ahoboa mu no ebinom boa ɔmo fa ɔmo kanea na ebi nso so fa akadea no ɛde keresin ɛsan so esi akyiri san sɛ na ɔdwen sɛ onim dɔnko a ayifukuru no bɛbɛ nti no ɛsɛ sɛ ɔyɛ ahoboa yi rokyerɛ onipa a wɔbɔ bra na wotua namɔ na wodi nyansa ɛka w'abrabɔ ho na wonyɛ ɔbakwasia na wonyɛ wo nneɛma nyinaa sɛnea sɛbi woyɛ no sɛnea wankasa wopɛ ɛne nea wankasa wobɔ bra sɛnea wawopɛ no ɛmmoa wo abrabɔ yɛ akwantu a onipa bɛ wiase betu na baabi a wohyɛ aseɛ firi no baabi a wokɔ wie bia no wobɛbu ho akonta daadaa setan daadaa abrabɔ no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ nneɛma yie yɛtoto yɛ nneɛma yie na aboa yɛn ama yɛadi nkonim ɛna abrabɔ ɛyɛ adeɛ a obi ɛbɔ ma obi yɛwɔ ankasa wobɔ no ne nea ɛfrɛ sɛ abrabɔ yɛwɔ ankasa woyɛ no ɛsiane sɛ adeɛ bi a woyɛ biara no wode bɛba ate mu da bi ɛno nti ɛsɛ yɛhwɛ yie yɛtutu yɛ anammɔn sɛ anyansafoɔ ne ɛnyɛ ho sɛ agyimifoɔ ɔsɛ mɛba a wadu yi ɔmofa a ɔmo kanea no obi afa kresi gu mu na ɔmo koko si mu koko hyia ayeforo yi na ayeforo no kyɛɛ a ɔma ayɛ no ɔmo ani kumi na ɔmo de daeɛ na anadwo da suo mu na ɔmo te sɛ ani bi kɛsɛ mo nsɔre o na ayefukuru no aba sɛnea wobɔ ɔbra sɛnea wankasa wopɛ yi a wotu anammɔn yɛ nea woyi mmerɛ bi bɛba a wobɛbu akonta anaasɛ mmerɛ bi di w'anim a wobɛhyia na ɛsɛ sɛ wonyɛ fa ahodie ɛma wo kra ɛno nti sɛ na wotu anammɔn
Asenso ena wonante ebo bra. Onipa wa sorry ugu juma so uye juma sanse opesika aboa ho opesika asie na opesika ama odachi ene. Na mbom no kwabe so ena afa so edi ebo bra yi ahwehwe sika ni mu ajapade a wo wiase. Oyankopɔ bo wiase no onipa ahia de ene niema a efata nipa. To di kan bo sa niema ni nyina ansa obo nipa no akasa abem. Entire chese oyonyame yansafo a na ehihye yemu no oye ni nyina pepepe. Enti wo nso a wuti wiase no ase otim hihye wo niema yi na eye nkunudie ema wo akasa. Bisi ya wanyame bi wo ho. Nipa bi wo ho a ode no ho ato enua ne abosom ane ahohom ne atumi bi so se wo mu ne boafo ne na ho oden eno edi nseye ne anuguase ene bebre wa brabo. Wo wa the sound ye adwuma no onfa nye ne dia ne se obeda dan krofo bu krofo na was jiwo japade afi wonsem na ode adi sutumi. Eni nyina mu no adie bi anya wo dia na wo befa nkontompo na da akwan so agye. Enso aba ema wa brabo. Isan se enya wo na wasem fifiri enya. Na ofa akwati kwan so na dada obi na wia obi anu tire faso pa bia ema so. Anu te anuanom ewiase abrabo ayebo. Eye kwan mienu sa fa kwa paso na si wiye na sa fa kwa bone so wa se wa brabo. Amen. Anu ti wo ho kwan sa wo fa kwa bia wa wo peso na mo ahweye anya ni da ho abeboa wo ama watumi ayi kwampa na do ho afaso sanse kwan bia abafaso bia no wo na wiye. Enipa adui anya kwanya se omo ekohia ifokuru na ifokuru no che ya o man no onu da so obeba no omo kresi ena omo ka ne adundumi Brown nipa nka bi ntumu na wada na osu se bibia ni ho no sa abiri no mu ena na wiye ana se na je kwa no ebeba. Nti onipa so mo onipa ahoso se wuti wiase a eye obi dia a wabem na ne awoye bia so bebu ho akonta a chende. Anu nti ese wo ya hwe yiye na hu se wo ne ho na obi enti na wo wiase. Won kwan krawo na won kwadi unsem enti ne awoye bia ya hwe yiye se enkwawura no betimi afra obri bia na kontambe ena obebu. Ne ya wo den na moje du mofusa no timi koba na wo de ho na wo ya opedi usu se bibia eni hobi. No ana so nipa bi etimi ehu se so ni ami yei adin bekwa wiye pa ana se efami si nipa bi do mo nwire no mo akoma nyina to wiase sika so ento nwire afi omu yankopon ana omo bo bra biara omo pese ne abeya ye omo hwehwe no omo sabeka ewiase ne awoye bia ne nyansa ne adwere enka ho a onua onkodi ye na ensi wiye so asesa odua na mo dwere na osusu na ohihya oniama yiye na de enkunudie abrawo abrabo ene wasetra onyankopɔ de oho na ohwe ade nyina so na obo obibia sane ya otonsuo na obo wia na obo mframama abonefo ne atrenefo oyiyim oye bibibia sa wo yodi bonyeni o wo ya otrenini o nia adeche di beba no eye obi adia na mom no onyame asem ene kire onipa kwampa di santi na okasa se enyansafo ene adimifo sanse nipa e wo wiase nyina ye nye pe ebi ati onyame asem ase ebi su ti onyame asem a na wato atwene ya me kan se ya uti asem no ya asem yefo no ya de tutu onyansani a obo brapa ama ne ho na nadaachi esidi
And your boy said no fear, no far brano for Tiana Mono Yenny Pen. I did to talk about Quasia. The near end is Subai. I didn't call a social yam and Union Gasim. I was a bravo. Hi, Mrs. Sanya. Ya make a show no pay and a person to once and say, any bad do Omuya Quenya, say Omutimi Asia Ifukruno. That's so Omuyan Sano Omshisha Yemuno. Enum amwa amoma nwa ifukunu na mom enum omuya salom hihye yimu no omuya akwanya ekohia ifukunu sans oma from 1 to 1 kasa omu pe no ma ho ode so omu hu se bribi betimi asi bribia mu enti omu hia mmoa na omu hia se omu sesi omu na brebone amefa omu and now what did you know what this will sorry, and was drugs. Now on num cigarettes on num son. You said one day to over to me and your pebia. Can say everybody be ever toa now on Wabwa. I did be a unipa we piano. As a social ye, a son said, Ya we piano, we are my one casal. And no Dutch. And no pay me Cassacho, so Yankopa qua, and be 2 foot short say, as I saw your William Seni and your own Bacasia. So say, a brand new Emma. Now Nimia or China Eddie Benton, says you ye, Nania Onimo China Seminole on church, not quite. Now a bar, I'm a tomb of free. Abrenya ya kasa fa homa Yesu Kristo na sa wonti ahia aya na eya dia ebedi wankasa winya na eni obi anya esan se Yesu no ena Onyankopon edina ma wiase se wiase agenkwa se ukoti sa Yesu na ukofa enyamfufuro bi to ho so a wankasa wase wa bra iti abakosem eni ehwehwemu amiya hu se enipa bebre aba wiase bebo mbra agedin na so no omo wieye no ansi oyi ebi nso abra bo sini ye chese otie Onyankopon sem na obo ne bra so Onyankopon ba enti na wieye no ewie ni yi se wiase ada ho no eso na utimi fa ba bia no tibia opebia no so ama ya nchi wiase kwan a obedanti wiase nso obeye oyiraba anu ti akeka nsam no a wotro krunkrum mu a yegina so atu ehofri ewo Matthew chapter 25 Matthew 25 uken free baako ekosi kinkani nyina the whole chapter ni nyina ubehunu anyansafoi anamontuo from 1 to 13 ekire anyansafoi anamontuo ane bakwasiafo so anamontuo esese utimi esua na wuhu esese utimi ekinkai na wuti ase isanse eno ane beboa wa brabo tell us ozi meba wa edui efa obesiesie owo fo kania so mkoshia ayifroku na nam se enum ya nyansafo ne enum so ye enya abadwema anyansafo efa kania yi ade anwu bi si akire sanse omuni mbreko a ayifroku no beba na akwasiafo de omofa kania no a omri kesi gu mu ano omamfa enwo ensi akire sanse omandwire se ochina ya ebeto ne ya eba awo abrabo salam to sare senti ase ya hwe yiye wo ya brabo a ye body nanti a ye nam ane adwuma bi a ye ne kwan bi a ye nam so se anya hwe yiye ye twi anamo san ya ye pe ya kono eti a emfa de pe bia emre kuku da pe ko ya wa nya be so wo anu ti no ya adwuma ye ane kakra ye nya no asese ya ankasa ye tumi ehu se ya dibi ebesie ama ye daachi esanse nim ya daachi edeba ya konkonya ni emfani nyina mom enni ni nyina na yensa so enya dwese ya wa ho odi ti ochina
Yebensa yensa besi aka. Isa so nim dia ochina e de brɛ. Ehihye pa obeye no. E de ade pa ane awiye pa be brɛ wa brɛ. Ni santi ebibia nso nipa utua na mon a dwene ho mienu na tua na mon yiye na eno e de obekɔ baabi pa ama kundia ye chefa. Ema enumi efa akadea no. Ama fa kresi ni bia nsi akire. Isan so man dwene na ache ya ebeba. Na na so man dwene na omutu sa na monuti no. Amfa de pa na awie pa bia amma o mabrabo. Ewiase abrabo aye bɔ no. Bi na no ye ka ahini. Ahini no awura wankasa na ɛbɛn na ɛwɔ nkyɛn. Wo hyehyɛ no wadwene ɛne wanam ontuo no ɛna kyerɛ wahini wɔdaache ɛne wanim kuase a ɛbɛto daache. Nipa bi siso a ɔmpɛ faako ntena ɛmpɛ adwuma bi ɛnyɛ. Ɔde ɛyɛ akwantuo no nam ɛkɔ atifi kwa nanfo sɛ ɔno mom ɛna ɛbɔ bra. Nanso ebedudu abi no oni hwe na nyɛma nyinaa apare. Ne senti no ma wabrabɔ si gyina yɛ pa na tua na mompa na wabrabɔ ɛyɛ wankasa wodia. Bebre bɔ mbra sɛ ya ɔmbɔ ama obi. Na mbom na brabɔ na ya bɔ nya kansie ɔmbɔ ma obi a ɔbɔ ma ho. Enti sɛ ya bɔbɔ ni bia no bɔ ni yiye na ɔbɔ ɛba ho. Eno ye wankasa wodia. Enti ye ni yiye. Na Onyankopɔn de ɔhɔ sɛ oketuafo otua obi aka ane ne ya wo ye bia. Sɛ ne ya ugu a wobetwa no aba bia wobegu bia no ɛsɛ sɛ soma wa utwa wade. Enti sɛ wote hoi wode wabrabɔ ade ayɛ bɔne ne enyamahuru ana wodi akire. Abrante a wasi soɔ ɛma sam ane ensanom akohwi bra ana wo bɔde a nisa wo daache enso hwe. So wobɛni bɛtu fam na watutu anambɔn sɛ abrante pa usuo nyame na ubu nyame na ubu abrabɔ pa wodaache bɛhyerɛn sɛ wia. Ɛna abusua na ɛdam no obi mmoa obi. Obia setɛn mu ayɛ den maame ntumi ɛmmoa ne ma na papa so ntumi yɛ ne ma bibia. Uba no na ɛsɛ wo yɛ den utu gyina yɛ pa ufa abrabɔ pa bi ɛde wo ho to so na wonante na ɛde wo akɔ wiye pa mu. Ayo adwen sɛ maame ammoa papa ammoa me timi de manya boafo bia timetra asɛm de ayɛ nsa wiɛ na mabɔ akɔhwi bra wankasa wo daache ɛda w'anim. Why? Because ɛnɛ yetu emafo sɛ wotu obafo a ɔsɛ wo de wunim hwe. Ɛnɛ wiase a ayɛ computing world ama wiase nyinaa ya baako ɛhyehyɛyɛ yesua abrɔfo hyehyɛyɛ nanso nti abrɔfo mem. Ɔmo ne yɛ no ɔmo kwan ɔmo nam so sɛne ɔmo siesie ɔmo sɛne ɔmo kasa sɛne ɔmo yɛ ɔmo ne yɛ ɛno na ne nipa akomadi akyiri. Nanso so Onyankopɔn bɔ wiase ɔde nkyikyɛmu aba baabi bia. Na baabia ne sɛne ya ho abrabɔ no amane ane wɔn asetena etie. Anu ti baabi a wo hye bia no obetimi ahyerɛ. Eka sɛ mitie kurase enti meya me ni yɛse kurase ni. Na mbom no mikokrom a na mesesa mabrabɔ. Baabi a wo bia no osu betumi ahyerɛ. Ni nyina no so obesua wo nyame asɛm na wode abɔ bra na ɛno ɛna de obesi. Sɛdia me no wo kasa bi se nipa num no ɔmo adwene daache sɛ biribi beti bɔne beti biasi. Enti ɔmo fa akanea no ɔmo fa Christian si echi. Na enum a ɔmo ya badwema no hu sɛ ɔmo nim ne ɛba ɔkyerɛnti no ɛsɛ ɔmo yɛ dɛn ɔmo bɔbo ɔmo ho ye. Enti ɔmo nim sɛ Christian no betumi asa ɔkanea no mu nti ɛsɛ ɛpɛ bi esi echi. Na sɛ ɛsa yasa arefele. Amen. Ɛno ne abrabɔ a na nipa bibiri ɛbɔ. Onam ɔso ɔsum Nyankopɔn. Nanso Kristo sum no otira na bon sɛnea ɔno ankasa ɛpɛ bia. Ebi kɔ asɔre a sɛnea ɔbɛnya nsɛnkyerɛnne na wanya yere ebi kopɛ kunu ebi kopɛ sika obi kopɛ akwantuo ade a da na koma so a ɛwɔ wiase a na koma hwehwɛ no ɛno nti na ɔkɔ asɔre. Na mo nya ne kra ɛnkwagye a ɔkɔhwɛ ani tumi a ɔpɛ na ɔde aboa na brabɔ ama ne daache. Nti
nti obo abrabo bia se ne ope di ye ka onyame aseche na wonfa nya adwuma anu nti dia na koma pe ane dia wo hwehwe no eno anu di achi so we sa emwa osoro no na masofo so adifo so na oya akwankyere na ye hye nkom na ye hye nkontro adipa bia amem ya pese oto ho ase no se adie biara wiye bia no se o menyansa bem o se anyansafo no omutimi atena ase anadwo omudae na fe omutinka se ayifro kru na aban omuso omuka ne adu no mu se kresi na asa na omu obi esi akirenti no omu ye den ehwie gu mu na fe ya okwasiafo apebie fi omu nche no ka se nsome no aduru bra mintimi no nche ne ya mewo esese obi afa ne yawo na ode bone bra the senti no omuso omuka ne ya no na yefro no ba no mutimi ko wura mu anu ko hia na omuto punu no mu na fe omuye omu nhihye no akwasiafo no so koye so omu ko pekresi ni bi omba na ebre no asem atwam ko emre atwam ko se na otu anamo emre atwam ko se na woye onhihye emre atwam ko se na wo bo bra onua se utimi eye onhihye yi a odaachi ebe yi ama amo so onhihye oniama ye abranti wa wasisuo na ode ma asem wo fe me de ma peme na ma domi a odaachi ebe ye nuguase ene ameni abo abrabo na mo so usi nkete na ugina se ohwehwe bibi pa bi ama wo ne ene ochina onyankopon so edi akwanya na to ama sania wankasa ubetu anamon sa na onyame edi ubekwa wiye onyame de oho obo abonefo ene obo atrenefo na mo ka mitufu se ubeye otrenini ama wankasa wabrabo na boa ama wo da achesu wiye se abrabo na ye bo atemuo ewo ho emaye enti dia wo ye bia no daachi ubebu nwate hwe ohun so yiye na tua na mompa na obobra ma obi oboma ho yanyansa akoma na nanti so onyansafo na ugimi ede obekọ ediguase eni amanu abrabo eye akwantu se na otu kwa ehe na odi woni akire bebi odi woni afa bia no obekọ awieye se odi woni kire bebi pa wako wie awieye pa se ofa asundwe kwan so a uhyia asundwe ene no nante na mo se ofa haw ene amanu kwan so dia wabrabo nyina koye haw na mom no ni abeka ne se onyankopon na eno ene onyame na amo wuyi obia mfa ne ho nto e ma ne ho no mo no na brabo se ne ope na onya wieye pada the sente Yesu ba obeka no kre osemi ne kwan no kre ne nkwa so obi betumi akwaja ne nchen biempa dis oname Yesu so ono na ode no ho beto ho oye nso hwesopa ma ye na o kire ye no kre asem no enti e ma no kre no eni anim na mo aye abrabo a ubebia nsa no kre nim na tro na da na ode na mo a abrabo siwi onua no pay osofo Samuel sa akode amwo Rock of God Bible Ministry ma ene wakasa na metufu a kire se enyansafo ewo wiase ena nkwasiafo so wiase na mudia ye ena wo so uye onyansani anaso yo bakwasia so won hu nyansa won fa yansa akoma wabrabo ensiwi the senti no hwe ho so yiye na babrabo a efata na wabrabo ekura ya obegu no eno ana obetwa hwe ho so yiye onyankopon hyira sa abre ni abre nya no gibre na utie ya onyame wo ma ewo na se na me kasa nso a ufa na odi bobra amansisaye ene hihyepa abiabo abrabo na nise saaye no edi nkunimdie ebebro asafo amefuo mu ewo the Rock of God Bible Ministry ye wo Akwele New Market Road Ghana Commercial Bank do hopesi form na ko Mount Olive kwanu so udu wopa ufa kwanu udu Ghana Commercial Bank na usi fam pa cross kwanu ko unsa benkum ana so free ayi su na bodwiase na eba obefa unsa nifa ani osi ya no cross kwanu na wo bati so wura sa kwanu so pa bo ba beto Mount Olive Pentecost Church ye no wo mu ebo ho pe ye hye wo bra da kwasiara no nkro ya hye asorase ebobo
To so say mobia emie sa eye beaches ahodo no na oka ne nsem no e na ocheche mu say covid-19 hyehyɛ no ɛho akwatwe pa na sisia no apagya ni mu a enya asɛm ketwa nti ɔmanfo nyinaa ɛbɔ mɔden asɛ wɔde wɔn ho ɛbɛhyɛ ɛyɛ dwumadie nim no obi etie sanse why ɛbɛkyewa wabie beach sɛ obi enko beach enko dware ɛne adeɛ no ho ɛbɛkyerɛ pa nti ɔde kokɔbɔ nsɛm ade akɔ ama ɔmanfo sɛ wɔn bɔ mɔden asɛ wobedi sanyema ne ho dwuma na watimi ama covid-19 no ɛho hyehyɛ no akɔyie ama yenyina abusia yɛ transem ne so de na yɛ de ani ɛkyerɛ ɛyɛ central region anase mfimfini mantem na okopie mu wɔ mfimfini mantem de ana kyɛ sɛ ɔsoafo ɔhwɛ mfimfini mantem ɛyɛ Justina Marigold Asan na ɔde nsɛm bi atodwa sɛ yɛ hyehyɛ Ghana wɔn a ahia wɔn pa ya ne yɛ de ɛyɛ central region for aka ho wɔ sɛ sisi ano wonti ase kra o se anya mpada isanse wo hwe nimu pa a wo won nyankopon e de nyema bebre e na adom won enti wonti ase da sei won Bibia akoso ewo eye central region na central region so atimi afa ne ntoma pa afura abusia ye to akase ebo ne so de ana ye de ni ekire eye owura IGP Nakache na ukopie mu ho no de awonim se Ghana Hanum Inspector General of Police eye Dr. George Akufu Dampare na odensem kakra e de abetudwa ekire eye wona wo ye Christopher afei so asofo nyina se eye 31st ay eye dey anim be se enamienu ede anim ya Friday na ode nsem akọ ama eye asofo nyina se won bomodin ase won kasa mu no wobema won nsemu ada ho fan nemu won koka nsem bi a de akomatuo ene nyema ekeka ho sa ebeba nti o se wo manfo nyina afei asofo nyina bomodin ase wobehwe won kasa yi isanse se woto imra sene nansia eto nkofo binum no anase asofo binum no saa pepepe ene benya wo nti won bomode ase won kasa mu no enkoye se wode esuro ene ehu bi ehye manfo akoma mu anase adwene mu nemu won kasa nyina no ebeye asudwe kasa na bibia akoyie we ye nsema ebobo efri ye owura Akufu Dampare na we no eye krata bi a wasan ase efri saa biaye anase police for atenaye awusia ye to aso de ane ye de ani ekọ eye atoye mantem central western region atoye mantem na okopie mu ho no de ya na kyese emrante baako miensa a police for achioma enye asemketo akra sa mrante eche eye boat driver bi ede kyese wache no na wache no wo pa eja atuni mu ehye na dwere a enya asemketo time a wache no ana abra wache no omanfo ni bi etimi ekoje papa yi kakra na wokoje papa no a wode ni koduru eye ayaresabia ye 37 ayaresabia no na papa yi ehwere ni nkwa kyese wode ni kwa ayaresabia fufransa na wode ni kwa kopie mu ewo akra kyese enya asemketo akra sisi ayi papa no ahwere ni nkwa na emrante ya ye chi wono wondin no ebi ene Patrick Beidu sa Patrick Beidu wenya eye 18 years afei so Joseph Lord ni eje Odiku ono so enya 17 years ana Adolf Eshon ono so enya 17 years emrante nyina no wosusu se woye eye
wɔyɛ students anaasɛ wɔyɛ adesuafoɔ a kyɛ sɛ wɔwɔ ɛyɛ central region hɔ a wɔatumi adi boat driver yi nyamu sɛ a ɛnya asɛm ketewa koraa yizia no wapa egya ato papa yi mu a sisi a papa no akɔpie mu ayaresabea ama wɔyɛ nyankopɔn adia abusua yɛwie kaseɛbɔ ne koraa deɛ na yɛde ani kyerɛ Ghana ha yi ma na ambassador Emma Astra Senior ɔno anase ambassador Emma Israel momfa nkyɛme ambassador Emma Israel ɛyɛ maame Sitofo Sufa ni din no deɛ momfa nkyɛme na edin no ehu yehu kakra mami de abetu dwa sɛ sisi ano wɔkra ɛyɛ vaccines ni bi de aba ɛyɛ Astra Seneca ana Seneca enu bi de ba nti no vaccines no wɔde emu baako bɛ sɛ 100,000 ɛna ɛba bɛdom Ghana sɛnea Ghana so yɛ so ebetumi ɛho ahenhan ɛwɔ vaccine ahodoɔ a yɛwɔ no nti ɔno so ɛsɛ ne manfoɔ a wɔwɔ ɛyɛ Israel no wɔde ɛyɛ AstraZeneca no ebi efiri ɛyɛ wɔn man mu a wɔde ba bɛdom Ghana na yɛ so yɛ ho ahenhan wɔ ɛwɔ ɛyɛ pane ahodoɔ a yɛwɔ no ebusua nsɛm bi a ɛka yɛ nim ho a yɛde ba bɛsom no ebi enie kaseɛbɔ no asi na abusua yɛ mameka wɔ sɛ Han York Estate ɛna ɛsɔ yasne a yɛde kaseɛbɔ no nyinaa ɛde ɛbɛsom wɔ na meka wɔ sɛ Adom's boutique ɛso ɛyɛ dwumakuo so a wɔso wɔbɛboa yɛ ɛma bibia ɛkɔtɔte me sɔre so na afei deɛ sɛ me hyɛ the triple action ɛde ɛyɛ agudie mu nsɛm so ɛde atoa so abusuafoɔ yɛde kaseɛbɔ no ɛbrɛ mu na yɛsan so de agudie mu nsɛm ato akaseɛbɔ no so ama mo na yɛhyɛ asɛ ne yɛkɔ English Premier League na wɔtwe matches bebree ɛto dwa na se na results no ɛteɛ Man City Leicester City etwa ɔmo ɛkansia ɛma Leicester for ɛti mu mmiɛnsa saa so na Norwich nso ɛne Arsenal esi akan na akansia ni ba na wie na Arsenal etimi ahyɛ Norwich for ɛkanum ma Norwich for entimu anti baako kra na yɛkɔ Tottenham for aso ɛyɛ nso a Tottenham etimi tena afie ne Crystal Palace ɛbɔwe na akansia ni ba na wie na Tottenham akyɛ Crystal Palace etwa ɔmo ɛkamiɛnsa ma Crystal Palace for entimi antimu baako kra na esan so kwa West Ham for aso ya West Ham and Southampton so edisi akan na kense ni ba na wie na Southampton edi nkunim miensa na West Ham so atimu mienu eno so ne the see our West Ham and Southampton game no na enko eni ma na yako Aston Villa won the Chelsea the Blues Chelsea the Blues King Luka is back Embra Yeche Aston Villa Chelsea for Aston Villa etwa we kamiensa e ma Aston Villa for etimu baako na yenko Brighton Andra Brighton for etna fie eche Brentford etwa we kamienu ma Brentford for entimi anti Newcastle any Manchester United epko etipenko akense nba na wie na obi a hye ne nyonko baako na yefa transfer news kase pa embrem na say na ti yenko Real Madrid for aso ye na Real Madrid for aso ye nsem bebre na ACC ewo ho na nsem a yetiti ni say Real Madrid for Chelsea for akose Madrid for Enjai Hazard mu emomo na Branche Hazard na nsem che say pura edi ninya match ne kra ya onya bi embo obakra ni money bo enhyeda enko anim sa ti Chelsea for e de proposal kakra akọ say amunjai Hazard mu emma Chelsea no samba back to Stamford Bridge na nsem etiti say Madrid for say okay ombeti ase de any omo Paris James to mo yiska puduo pan ato ho e 50 million euros. They are going to spend 50 million euros in order for them to get Reece James and any transfer news Kesiepa ewo. Na yenko enimu na ye buy local stories and over the weekends Grow Premier League Ghana Premier League group for Oman sponsor ebiem. Nti Ghana Premier League now over the weekends the matches be eto bia na saying na etie
Dreams FC etina fie any House of Folk ko etipenko akense ba na wien no bia atwa ne nyonku 22 ayenko enim na Asante Kotoko ukuma pema apembeba Kotoko so etina fie any wafa eboye na akense ba na wien na Kotoko etwa wafa ekaba akon wafa fo entimi ante Bechem United any King Facer esi akan na akense ba na wien na Bechem United edi nkukuo ba akon ewo King Facer so sanso na Great Olympics oli the day oli etina fie any Techiman cities esi akan na kense ni ba na wie na oli ahye mienu Techiman cities entimu enti bakokra so na media man so etina fie any Eduana Stars esi akan na kense ni ba na wie no na media man edi nkunim bako ewo Eduana Stars so na me pesa me di Group Premier League English Premier League yehwe ehonso yenko Ghana Premier League table no sani anoma akoko idie bibia be kama ase me ho mfa me kakra ya na mo de ache me malaria no still da so obi mu tina ndra mo hu se man betra akoye so an mamo sports news no ba yan to aso ne e ba Ghana Premier League table no adani kakra na sei na etie Asante Kotoko edikan okra 20 points osanso one outstanding game Eduana Stars nso etoso mienu ono nso kra 20 points aboni games nyina King Facer etoso miensa ono nso kra 20 points Bechem United etoso 9 ono nso kra 17 points Great Olympics etoso num ono nso kra 16 points Dreams FC etoso nsia ono nso kra 15 points Media Matoso nso ono nso kra 15 points with one outstanding game Royal Tamale United about 10 games nyina ono nso toso nwotwen 8th position okra 14 points the Bieni Gold Stars toso nkron ono nso kra 13 points Sansna Ashanti Gold toso du ono nso kra 12 points Brekum Chelsea toso duba akon ono nso kra 11 points ono nso one outstanding game of ball Accra Lions toso du mienu ono nso kra 11 points House of Folk toso du miensa ono nso kra 10 points but about 7 games out of the 10 matches about 7 games ono nso kra 3 outstanding games also about Legon Cities about 10 games kra 10 points ono nso toso du 9 Karela United Dunum ono nso ekra 10 points about 10 games nyina na see hono from the 16th to the 18th position 11 Wonders Wafa any Elmina Shark itie for wene insema yade so am ewo agukensie kasia me de ebro edi aframe am jesu ASM nshia the triple action me sorry so na okamafo Clement e the news no abe Abusia yasama wakwa aba York FM afeisu HYTV so yedi uye kasebo ne dia na mekai wo se Han York State ena eso yasna yedi kasebo ni nyina ebrewo yenhwesem bi a edi kasebo mu akotene yedi ani ekire eye owura dampare na kache na nsem ebo afio aba ne se sisi anoso obia ehwe ne huye ni titu pa ene wona wodi asoma wodo enu anim ye asofo no afi malamfo wo bia obehye nkom eye 31st no bomodi ase wo kasemu ebeda ho na bibia akoyi na ho ankokire eye next year ode sansemi ede tudwa abra wode eye nkrata bi efi wona kache ede bepie mu ewo eye abefo intintan so ebusia yesan de yani eso ekire eye ura Henry Cotti na kache eye Greater Accra Regional Minister na kache no don e no den sem kakra ede tudwa ekire sesi ano COVID-19 no aba na foforo kra eyi ni ho a enya sem keto akra nti obi ambomode ase onkopie mu ewo beach bi ase meko beach akoye bibi sanse wanhwe ya echiwa ho ebekire pa abusia sem bi kan ye ni mu ayedoso na editie na edika so na ede besomo ewo ye York FM anopa nunsia ene nonso kasebo eso okenkanfo me okamafo Clement na meka wo se ye twa ye ho aba ye ba York morning etwaso I said, Papa, God, don't come near.
just shall live by faith. The fair shall live in the slum. The wise shall live in His grace. My lucky too much. I say, Baba, God don't find me a window. Oh, you don't make me a window. I say, Baba, God don't find me a window. Oh, you don't make me a window. I'll go in up when I do for trouble. I'll go in up when I do happy. I'll go in up find it to what I do. And I will pray to Him and say, God, make my happy. Let's go. This is what I do. Yeah. What do you do? Me, I do me, oh, mama, I got. Yeah. Me, do you know me, the brother, baby, on the phone. Me, do you know me, Linda? So, baby, guess you. You're my phone, but me, but I pass her now. Yeah. What do you do? Me, I got me, oh. Yeah. She ran away to me, oh. Why am your fool, bro? Oh, man, you just share me, my, oh, yeah. He don't make me read, oh, I say, Baba, God don't find me a window. Oh, you don't make me a window. I say, Baba, God don't find me a window. Oh, you don't make me a window. I'll go in up when I do for trouble. I'll go in up when I do happy. I'll go in up find it to what I do. And I will pray to Him and say, God, make my happy. I say, Baba, God don't find me a window. Oh, you don't make me a window. I say, Baba, God don't find me a window. Oh, you don't make me a window. I'll go in up when I do for trouble. I'll go in up when I do happy. I'll go in up find it to what I do. And I will pray to Him and say, God, make me happy. Come on, shoot your hands up. Shoot your hands up. Oh, yeah. From the rising of the sun till it's going down, all the praise shall be to Jehovah, my Lord, my Lord, my Lord. His name is Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, Jehovah Tikkenu, the Lord my righteousness. Yes, He is, yes, He is. So lift up your hands and join me in this time of worship. Give Him worship. Give Him praise now. Give Him praise now. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. He's worthy of worship. Worthy of worship. He's worthy of praise now. So lift your hands up high. Lift them up, reaching to the sky. Give Him worship. Give Him praise now. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. He's worthy of worship. He's worthy of praise now. One more time then.
Adi, Nasaman is Asua, a man is Asua, Adi in a bedding, a bear come, some of my was Asua, Adi in a Adi in a some of my was Asua. Pharaoh Nina Sraforo, Diwechi, Dindini. Now what's he say? Now on you now hey, Mrs. Diwechi. Now what's it say? My one in a booey, only for a 6 name and somebody to tear home. To your drinking, not so only kind say, oh, what very many needing Jesus, my God, oh, you're a D. Nasel man is aswa, Nasel man is aswa. Adi ni na edi, Montreal, Montreal.